ye fani say bowri asroma son konta na mi sati joro mi adwuma kente adwuma de oba dia obi ani mi wo mo shop so ho ti ho na mi adwuma sa corona ba na mi ba fi ti na yan ko adwuma no na mi si tomato pragia na mi start chu pragia me no aso na otimi ba mi nchen wono a ono yire na me yire na otimi ba me ho me ma me bi wo ho ma me ofa mi say ne ba ya jara tu nya mi hira no oho o ma me dan me yire bumpot mi da ho en kolali ni a etimi di weekend wo na abakumase timi ne tu a boni min kan shemu yele ya ba didi mu kakra me ne no a ye ko ye ba eja o se busia asemunti enye ni nya na ye do betuma kan se ni se timi ne no wa ini no start here no first na mu fi mi na me kache mi nyokuma bi osila no si hwe sa o sister ka se oniska aboa ye nkofi ho ko wuto ho ne kofi ho me yera nkobi me ne me yere me nwa kitu ana ba fami wo adukom de ko mampon if you na mi sister see na obi mi sister mpon no nu if you na nkaso no nu no ho mo mpenifon no ye ko ye okase ade ye bo mama ye me nwa na bo amande na mo si iska mo face camera me ko hospital se me ni no ha me ntimi ko bia me ja shade am sa ade on pese me na abai woni bueja na frère France ti frère France so niska wa bre hanonko a ene mpinifo am ofio na ja keka bia na le sori ya se me so me bufu ya se me ko no frère me o phone so se me nko fi ska wo me nwa kuma bi wo me nko ji 10 million ona me ko hospital bi body so me ko ya ampa 10 million pepe na mo so am kan am ma 5 months so 5 months ni duru na me am ntuma ya mo di misika mama me me ko iduru na ma cho na ma to sa ya di ni kwa no so 5 months ni so ya na ankasi agwa anko na sa sister hospital fofo die ni ma ko hospital ba ko 16 na me na me re na to ono wo ya no aboni di amaye Aminatu Muhammad nti menene no sa eja o sa wale bia de efie bia mense wo ntakwa de ba wo so ka asema o mfa de wo ka no de ope no Akoma FM 87.9 Kumasi pepa chome hu ne da o te hene ebu akwa chome ebu akwa o maame ne ti atwome ebu akwa nti wo de nkura de miensa yina akwa kire o maame mepa try o ye o maame be hwe mepa chome wo me ba etoso miensa na ye frɛ boy na no mfa na mesumi ni obi aba be yimi ti maame no na machiri ba no ede adesere de kwotu na nima ofre na anwumere na opesi ka be yimi free hospital ho no nti be ma na maame ne be yi mepa try to be you free hospital ba ya akra no anya sai bosome ne na awotwe na memenda ye twam ye nyaaye wasen abefie so obehwe ne nana mepa che waba ho ba ai February bosome ne de toso enson enene nyame adom kakra wode yen ekọ yanim yadam nyina se sabre waje bre na ubetie Akoma mu nsam dwumadie no ahwebie ewo Onua TV bomodia ka kire wonua na onua ka kire wonua se Akoma mu nsam dwumadie bre no na asowen ane ebra a kire se programa wutumi enya futu semfri mu na wodi tu wanamobọ bra ebetumi aboa wonti bomodia nefa wafidie no eto Akoma 87.9 FM se eye Facebook nso a na eye Akoma 87.9 Facebook Akoma 87.9 like yam page no bomodia na like yam page no na fe koso ase obe share ede ama yen like yam page no na fe koso a share efa ema yen ai Facebook ho no bomodia mon share na mon de topete ba bia group bia wo platform bia wo so o status ne ba bia fa channel pete ne ba bia no bia nya bi na obaje obi nkwa obaye obi boafo na nipa meka se me sister bi na share ma mi o na me tie na me hu se sa na anti obeboa obi pa anti share
na yen shama foforo na yen shama foforo sanso na yen YouTube no Akoma 879 Akoma 879 won subscribe ya bomode a say obe subscribe ye viewers wo YouTube no mon subscribe page no ema yen na wemia bell no so adoma keto bi ho na wemia bell no so breso ya wo beti kodon wo ma abegu phone no so ebeto so sa no anu wo boso wo bon se bebie na afi wo so a link no de ama ofofro na wono so etumi ahwebi na ode ma no anu aka chense mesrɛ menya pese menkumenya onso ehye efama ofofro bi na Free FM 97.5 ewo Chechiman Big Love Radio Spain Adepa Information Center Kochi OPD Radio GH CEO etwapuruse na wiei onyame onkoso enhra pa OPD Radio GH so afan live Asopa online radio Edem Otaibo Radio Modern Ghana ehonso yebiemu Nikki Pizza Fan Club UK make us say oh ye nuaba Nikita enemy ye nuaba Mesiama Mr. Siama Pizarro make us say oh womo edi atoso shema ye na Ghana Association omo headquarters wo Mantoba Vietnam Italy say make us say wono so boy chidom ene adontene enei enu ti bomodi announce for radio no eto for TV no eto Onua TV na fe yenkwa yenim sada mama bedwafo akwa ba wie Pastor Julius me mo akwa ba mejoso na nekwa mo akwa ba evangelist me mo akwa ba na Ishmael Haywood boy chidom ene adontene sanso ena nana yaw edi enko social media Facebook ena fe YouTube ebia edi na ho the oho de bebre ye da yetiefu ase ye da yetiefu ase omo aya de na mana aburu so ye ba ne ye dwantoa wo mo a na omo so agene so na me hira wo amen ababa awo bi ba ha on ye eduabo no Lydia Usu 18 wabo ha 8 aha 8 aha 8 and or the 4 ewie ye na be no just 12 no just 12 no e pa che wan fe bibi amba dabi o de ye koko divu a e won so nyina wa frefre no de abo o de ageno so kote omodin o he so kote omodin o he o wa bi o papa o kan ya so no obobo o kan ya no obobo ten bobo esu frempoma tegari antwa bobo mekra tegale ne antwa no nyina apepe afre bibi afre o se eh wo so busane say ha wo go school wo go duabo wo school ana bia na eka courses na ko ya no na eka ho chese na enhu an kasa ana wo boso so a wo nyi ne ho mfiri mu o no de ne ho aka ho se bonsam sana bonsam ya na de ana wo so amu kra mpranfo ya wo bo mu due wo so kra wo ya mpana ya nya wo ho ade enti duabo no na draw so enti ma ko kra ka se nke ababa wa we ya hwema ne so no an peni wo no pe so wo ade chin so no sa ba ya o kai bia ni bia mo wo sa de foforo ba na chese de aye no ba bia wo da so kra de ko wo hwehwe na ansam na ni enya na no den me manyina egu fom akura keto 1 month 1 week na o da fom ena no kra na ama akura na ayare ada oba nyina akura na yare onu emu oba no so yare ama ne baketo no oba no true mika de ne keto no de 1 month 1 week na mfe ma fe woja ne na ya na jonso emoja wo na ya ensem keto na chesa areho da we de ayi ne ko wura evangelist ohuniama eni ma so hu no ba eni ma so hu no ma pa no eni ma so hu no my god you see me I see ohuniama na eni ma so hu no my goodness kuraba nyina so what time so asami ebdese wase de nema zu hu no nema zu hu no yesu kuraba se ma ko kaya me nya wase me kuraba omana kuraba na da sister omana kuraba na da no se ahun kira nkasa tim ma oya he
otima o ya de ama na ti wo ye pa na o ka ni ma ni bia na ye na o ti say ti me pa na me di brodua eju to na o buy toilet roll ti say o ya wo nwan sasa no what na paper kwa tato kwa sana o market man na mam ko ti me fa buku na me fa ko toilet buku den diwe o so di brodua tu to da a brodua wo de ju tuama o yo ho hwi ye go sgune fa de bi paint awu ya na do to apotwi dan no ofo wa kai masem cement ni bi wo mu plaster wi cement ni bi aye na na Isamani mi ko di obi da boni o na se cement no se wo mu ye no anu na ye sharp sofo bibi twie na shiw na moja azu na bia ni o dabi o le na ana untini country obi aso obi tuko cheap paint na chese moja na meton na Jesus Christ mi be ma mi say na dia na kwa bi dia na bibi anya me bibi kwa mo bro na dia ye de na so ko ba ma ye chese amane bi wo ko ma wo ko bo chese wo ama na bo o dia ase ho na wo pira because e be bu sa say one down na ko twiye wo de tara da ko ya bi wa me na say be ho mo bo one year so be da ho say ho mo bo wa le go ho mo bo wa le go ho mo bo ma ni wo bo wa wo ye wi am say da uju ba bi a wo di oni hwe chi a wo so say ti mi pa na bi wo me ye no akwa bi dey say me pa o ma na o ama abrante bi area guy bi ne de da ya rough na sister ra de shira no na just say ultimate say China ini ho am spray papa ni kum papa ni ade na we da ko buy what technical papa bi we say akoya o fan say dido no ona na mo no o si wura de yankopo ti ko ku pa na ma onko ma ho ne me da rough sa no friend da ma adwa be si ko jam na yankonko mama de sorry se anu ko ma ka fra se ma akwo we o ni mo bi wa ma ho ya na akwa wa ba he me se nkura ba nya ono mo ne da ene gu ho no nkura ba me ne da dem obi graduate obi graduate yeah obi graduate na no nti ko kra ya wa bin say da bi ababa we ya mo no nanso o si wuntimi hwe ma ne nkom o ba tampa say de ma ko yentumi ha na ma na ko wu nti wampa yentumi wampa ne no fokra ba ko nso djuwa dem abedam eno so we no kra no woni di papa bia o debi ai debi o se owo problem wo ni minimum ya mi refi ni din kra wasesa ne ma bebregu ne ho so akra ne ho hawo e che wo o che mu ni debi a ena na manum ena pia mitirim ena pia o mo se na she's na she's kasa yade pa wo se ebi o ho a ebi die tumi ebe hye wo minimum agisi ekoyi agisi ekoyi nti na o kasa yare pa ene obe na ni minimum asa na ni minimum ya na so nti obe we are no pay say dem obe sesa dem obe sesa chese carpet be se ho mattress be da so nsam na no eden bibia be ye kama wo si ye ne ho no na chese nsam na no eden ni na emu no ya koto sra ya tie for say ai wa fom kwan bi so but say ya hwe so a obewu eja enkura miensa no ana de be ma me de ye no ma ko eya se wo di akira wo bebo dua be 5000 eya efisa wo nse wo swa ana ni nyina emu no di na chie empanimfo kan ye o se ne papa e kan ne ma me ka on wa beto ne se wa dem ana ho na fire no obi mu ma wa na nyame adom se adwuma ye yi a ekwan a wo de ne be fa so enti kwan na wo de ne fa so no eye ne ya boro so se wo hwe fo na nimu na wo ba wo ne na wo miensa e fra na wo mfa enye ya wutu bi hwimu a no akofa 20 cedis na 10 cedis 5 cedis na wo ya bre no
aboro so nti niema na okeka no na aboro ne so o se ma aboro me so na ma me hu se me de me bodua na be so ho me problem no onim se wono na ebe wuo nti that time de na wonyen edua na nya no na wo wie ye no na ohun se oni na munsiom ade ba chi obi nya na mene ade ba chi ne na ya ta nsuo no enya no nti na se woturu mirika nsuo no enya na keke owuba azati wuba because atade crash no wutumi hu ne se example bi na wasa wawie sa nipadua na nkoye wasa nipadua na nyina sa ene se yɛsɛ yɛtie fondom boa yɛ 1 yɛkɔdane dua no 2 akra no ɛyare last one no 1 month 1 week 3 ɔmaame no ankasa nso ehia nkoyie ɔno nso hia mo ɛdan no nso wɔ mo demo no ɛno nso ɛnyɛ masɛ ehia overhauling yeah nti ɛtie fondom boa yɛ nia ma enima mu adende ne nso so yɛtie for sɛ yan ya kenti wɔnom ɛbɛboa nti enra yakototo niema empa ne ho niema carpet ya ode ebese form ho nyina da na tumi abo feeding bottle ne call sheet ni na ya totoy enkra nuane eno so ya totoy ebi eka ho me patro Isabel fato so ne enko phone nyina ka ho enra phone nyina phone and way before baako na amudika ho before and after na mu hu no after the new generation woman yes and mu hu that's right my goodness we mu ina ya ne dia ni ina ya ne dia obeda court say court no ko onyamie nu miensa in case any ma me koya adwuma kra na in case any ma me koya adwuma ko benya do dem batuma ko ubetumi aba Facebook Akoma 87.9 Akoma 87.9 na be hwede nyame aye be hwede nyame aye de ama Lydia Owusu ene ne ma YouTube nso betumi aba Onia TV ubetumi aba hwe bi onti bra na be hwe empa no eye mattress no eye brand new pamono kra se ho kama ene ye ma me ba kokran so sade mattress ne ba ko abe piso my goodness is it a mattress me no ba ko twere ho se enra ne to we de ma ene ye ma me ba ko so de ba ko abe twere ho na je se kra keke ya lete for no mo ya de no kwasem no se passion na omo support nani age enya ne ma ne nko o ya isika na ba ya no ya toto ne ma ne wie ye kai ene ya side server pu mu ne yesi som so je to na ne nye so mu ji wado a fako na ne nye ma wa nko ne nye wani nye san ono ba no kapre boda ma debi no ba no de abrantie ne na ebo kapre moda na nani na ana wa ma so se obesese debi ana yesu kwa anya se obesese debi atiefu ana ye obo na mane ana se de o si bonkurase fo dua na o se no akrai ya moana ya moana wa se ra de kurase se mo da kurase se mo de ewu fun se su de wu a unu nyame obi ka na wu kwase bia ne kurase bia sa atiefu se de ma ko me moana ya mo pepa mama afa na ma hu se sika ya ade ye kire se eno aye ko no ewura mantem wo no chese utimu se amanfo emom atwa ko fodua fo wi nyama ma o ma bi atu okay omom odwom onyina ko fodua dwom onyina na me nhira ya damas na mom boy no montete no kwasem montete no mo hu se wa fala no so kura mo mfre oni twaka bia wo bio se wo hunu ni sei no obeba be da so na ke dwuma yi montete no pa ma ye ke dwuma di bedi no wo ho no ka ne bra se na ye dru fie na eniji aba na eniji aba na wonu amu hwe na nimu na eniji aba na nima ya kono ahokira ye o ye be ma tie fo nso hu
ehun de dem ho aye yes ye be kwa kutwa ye be kwa kutwa de dem ho aye ye de carpet akoso kama ye mayama ababawa no in fact nani aso ene guso no enti u hwe bia ene da so no wanya phone oban no won kura phone oni phone ye listener ba kwa na viewer ba ko FM from abroche or sending message say ohia ne number ena me catch ne say oni number e bia na obeka say na ohia ono no gia no ntina yes oni bie no me pa cho na oni phone ankasa ti na ye frɛ no edisi na down be any sister ho ye frɛ ni disi ne sister so da on famra no say odu case ba na ya twro na ya ma wokɔ ni ya ma date na ni pe go tire wa se no ye na yo mu bonu ye nti wuti mesa wo mu enti no ye hye da nti ni ada na ye ne ye friend say edru no so no mra no ye friend no say ne sister eso nti no ni phone ena ye fan ba kon send sika no no so say open number na me so ni phone o say be ndai na me say agese ye koto yam yi bi ma no obeyi so ne sada o see you no de sika ba ya ye koto ni sika no de ba ye no na etimito touch enti yanka se ye koto yam enti sika na ba ye de koto yam no ne ye de di akashi ebotom da bi enu no so ye da wo ne nkrofo bi in fact me the 50 cedi scratch us because almost 550 and ye fa no so bra me 500 okay tina che say what's me say 50 cedi so papa na eto papa e de man prekon ene ye ne sa ti say de oyiso on akasa for so many years on kura phone da what is he say oye wiase woni mobile phone et say de waba wiase na ya fra wa wonti woni aso so unam no ya twa wasu sa na pese mche waba wiase ya twa wasu afiri ku eza woni busuani umo nton wonka mche bibia no wa wo ye do kan but mobile phone no enne nsa kabi nti de oba ye nani eno na ma platform we ene nkofo ye Maa Akos wo de steady stations aka say what is nkofo no because problem no omo ni so mo de ba Maa Akos be ye omo ni problems aka akase wo de ka se ma na wo wi ayi wo ja say pro wala mo job to the team media egu eso no enyina e say omo ji Maa Akos ni na bedwafo di se ti de come Akos na be ampa so aba ye ni so ada na sere dan obenya baabi atena de nkola de how much pressure or different me no so for on from what is the kasa nko kasa tun se film ayem oh kakrama no kan bi say da ebe na osun ye anioma bem because form ye nan so da here just oda ayi so oda matter so no atimi aso da so for anioma bem ediye na ye tiefo ase ye na ye tiefo ase ma me de me akoma mu nsem wo ye tie changing lives wo ye viewer na wo ye follower ho ma se wo de wo nim se ye nkrofo bi wo a obi betumi akase me tie Maa Akos man Maa Akos monye 10,000 me fan to obi ba na so hiam a wo de mo fa mo ano o Maa Akos monye 1,000 me fan to obi ba no hiam a ento de man twen kra se obi mfa ne hawo kra o de fa beto a se obi nya ba na hia na straight away yes because you woni pe bebre ho mo ba ya na ajeje ska atora na Maa Akos yi ni bag musika atora na ya ajeje na team no na ya de amani pa kro ento de wo ho na wo sa opepa je on ko fo bebre ho ma they can do it because obeti akas o de monyan to na obi ba na mo dey support and nipa bebre yes bo modern say obeye bi bo modern say obeye e bi ababa yi ba ya to tompa ya ye wenyina de ama no but you are still touch say e bi Maa Akos o de me de we brem say mo fan to so obi so ba no situation sa mo fa ma no entinye bibia na ya ye de ba o enye ye woni pe ni wa omo ba ya ye bi ga ke to mo ni ma ne mo de ko e wa bra ye fa ma to de bia na che say but to bibia na ye so ya emre ebi bia na ye bottom ya dry na ye say ye de ba enti ye even before say ye de ababa ye ba kwa na ye di kan ye bia mo bia am or the cover home pictures na adi nyina enti also wo pepper say obese and I'm telling you nyame gusu a wo hira ye na nkofo wo say titi dem ka say ye sika ma na da bi adoye na ye no ene nkofo mu a ye bua wo no eno na enam so nyame so de eje ye nkwade e hira ye na ye ko ye nti wo so tie ye ya wo yama wa evidence of anioma bebira ye wa ha 5,000 beto ha for 10,000 beto Maa Akos we dey me ni bi kakra mo mo so monje obi obeba bia ohiam obi mo mfa mo ne ma me na mo ye adwuma so o nyame obehira mo pa nti ye fa kwa we so ni adam ase okay se motina aboaye na motina aboaye na
yɛtumi ahwɛ yɛ mmɛ ɛne sɛbi yɛ clients anaasɛ yɛ guest a wɔn ba yɛ nkyɛn ɛbɛpɛ mmoa yɛsɛ baakofoɔ ne ntumi nso nyameɛ bi kata nti yɛdeɛ kakra no ɛne mo deɛ na mo de ba no ɛne som ɛboa ɛtumi ma yɛtumi de boa wɔn mo nso wɔn sere na meyɛ sure sɛ wɔn mo kɔ fie sɛ ne wɔn ani agye akomafoɔ ayɛ ade akomafoɔ nyame nhyira mo a ɛyɛ mo na nhyira kɛseɛ no mo nso mo bɛnya firi sɛ mo contribution ɛne obi okoti fɛ ɔsɛ maa mi de minisika na nso me bɔ mpa yɛ pa sɛ ɛwurade bɛka adomfo akoma na wɔn atumi aba boa nyame nhyira wo mpo akoma pa ne adwempa a wo a wotumi di maa wotumi sɛ metaa ka kyɛn nkɔfoɔ sɛ obi bɛtumi atena asɔrɔ dɛm etie preaching odi asa ne bi yɛne na ɛto praises worship bi a obi so ti fie ba nyame bɛtumi ehyia do ti fie ne gya no unim sa because of your mindset because make us people tell what we tell nyame asem ka we di watam na dwene kura ni ho na dwene o kan no so akan o kan no respond we kire ho obi so ti fie ye asori amanko yi ewrade we di ma asori no na koma no na dwene no kura wa asori dem o chen ye o te bo no na di nyame o te so no o hwe mu mienu a de o ti fie ni bitima ye bless more than your oba ye no and sana an di obi wa wonni bi but o de fa akoma pa ani adwempa efata akiri fa o bible etachire omo eba ha omo yare na o de bible tayechi ye bobi na o bobi na o bom pa ya sere se ade mfa dofo so bra meboa oni beba ho so de wo ye kakaka nya da kunya bi be kwa ma won so ye ba ya na so ababi afa obi sane na so asende o se ma first na me ni bi o so na mo ya me de akoma pata mo chintie ne afa ye sende am so mitimi sende bi e lo de be bie kwa bebre de ma ti ye da mo ase na ye hyemu nkran so se de ye no mo moaye na bebre wo ho a ye be ye de aboa oman no de ye oman Ghana de so oman no ene afoforo bebre a empo omu ni Ghana ha bi go ye onkofo bi mo amanane a omu nya Ghana fo so mu tie ye mutimi frɛ mo ya ade nyame nhyira mo amoboa ye eme etumi ye no na onte na ne mu nkyerɛ mo me de me mpa ne sɛ so obi wo hawo ne amane bi a ebra ye oboa ya me ye obi hawo na amane afiri ne so no onyame nso enyu hawo no amane afiri so na enye nhyira ne ye die ma Maa Akos kakra meka nyina ne se ya ye da yetiefu ase ya na omo ho ye me wanwo kra ne se yetie mu a na omo agye yeso yeso yesɛn ne wan anka ye ne hwan ya ye kasa musumuti ye ye de obi ba na mu a mu hu nse nipa no wa hu hwehiem na ye fra mu a na magye yeso nyame nhyira mo mate omu nyame nhyira mo no nhyira mo bi da bi obi yi ne kakra firi ye Erade nhyina na emu ye wo ka gusu on erade onyema no efi se aya na mo ye ma ne boro so me de aya medwene wa menti ase wo bon se ma me bi so a ye fa ne se Ghana must go ibi me ba na so no den o ti se na o se so aka ho den ya bi shira mo mo so ye mu se ya ye be ye ne dan afede me se akoma mo de ye sa do ye we Erade hu mo mobo na nhyira mo ye de ye ni aketua bia ye de be ma na mu mo kesie ya ye twere no mo nhyira mo wate na wonye makoma so ade nyina ma mo e wo Yesu din amen evangelist ma da bia said the twere ne ka no de ohunu hie ni mobo no wo de fam Erade tiatiefo ni ahwefo mo a be ye 3 days pe ye sugu mo so na one day pampa na yesugu muso na mo be hwe yen be boa yen na mo de fam Awurade no de mo de afam no obehwe mo mma o ma mo nananom enkosa atebia we bi da sifse wa boa yi ajanka bi afiri sa ni suo no mu na de ye kan se efiri sa bere ko nyina ade bia da obi bia akoma so Awurade a wo ya akoma so ade no onyama mo na mo ni jewie mo peyo amada bia yesu fremu a mo abeso ye mu ya pagya de odafom e de natena akonya papa so Awurade nhyira mo amen amen onko so na onhyira mo na onyamo kese okay na nya no eze wo mani age enra okodu wa frɛ me beta asen obefro o frɛ sa no penso wa frɛ wasan afre adasibiem enunti bama ye da ye tiefu asema afutu sembi o hase se de no efise enu ameka no hase dana obi send message na ameka no hase sebi yaya akandifo a edom pimpim na etie ye ne senti no yentimi mama ya akandifo se yaso meba mfaso ma ewiase se ya futu sem ya no asem ya tene ye nkyere ya futuo etimi page obi di ni si baabi enti story na ye ma futu bebre wom
kasachire bebre wom bebre because owe ye nua ba ya ewum se na oye mobo bebre no odu no owu anesa na so ma yemu se eba ne se no kogina sa gina bia no ono wona tu na mena nko amena ne nke bekunu no bia ba ono abro ye no ono wona buru nua ne nyina de kikire ne ho enti yem fa ne se eye ni su a se ne ya odie ba obi ye na de na ye ne ya oda na dia sa ni su na nke bekunu no sa ni su ban na no ena nke bekunu no timi frɛ su ma akoma mo twen first batch second batch third batch wo frɛ su in batches now the brunua e bia won so tifie wo tie yen bare e bia wo de no odua ne benya no na ye akoma efim ne ni ha ye beboa obi ewu sa benya no wo wu sa ana beta to no ne ni wa ye beboa because e bia we de ba ye yes e bia we na ba ya wono de oba ye hu ne mobo onu kwa bi ko ba wonya ye ni ma dom ana wonya ye tefo ni ma dom e bia wo de bedru so no obeba no anka obi akwa akoma so obeboa enti men try say madebia meka me se wo transfer na osese abrabo ahun ewu bebre ni yare bebre ni amane bebre ayekum no ubekum na baabi ya yemfum suo bi ena ko fabre ye but ya na ye wure fie ho tentem de ubo se amane na bin ya so sa na ye jai de ye na mfum so na ye blemu de ebia enam so amane ne ba no aso na we fi se ye nya na ye sha ase because obi aye obone unu obi te o tete o do na mama ne hunu mu eye duabo na be solve problem no de bia me kasa asem no obe brepa wo obe koso aton hwehwe sa akosisi obe wuo ane odi ya odi ne kasa sa ya mo kan say oh no odi ya na ye ne ya ani ade but o kasa obe bresa no ma ya na me question say o bre no se wo so hwe o se kura o mre no wo so hwe na afi na wo obe bre no na obe na hwe wo enti kan yi mu ade na ka wunya no mini duabo no na ka fa kwan papa so a at the end of the day, the first akwan so wi a e bia na nyame ba mana solution atumi aba anya sa edu ba bia ya no de ma me nka sa ya no anya ya eto da sa de mema ni twiti ma ni bi nya eto da sa de ma ni so bi ya ba sa wudi ya no chi a wo bewi na wa mena ada ho hwa baba we se nya ha na oba ya nyame ehu ye mobo a konfo ye bi no madaroma ya boafo adaroma ayatumi asatene apase sei bia okodade ne nkola ni ade na obinya so ndua enke ne ko ahwere no nkwa anya obia so na ayahwe ena nke nko ba bia so ekwen boy we adina so rumu abrabo ma me no papa nti asi wo ya wo monta mu o jankaba ye no se ya ta mo se krama ya kaka abon ya koto ya kope kwa ebiru akwakoto anko ba bia no wo sabi nkwase ye wu kwa Bible so obi ba wiase na owu na yansie ni opon bampo tesa faso obi ani so opon bampo e won faso che tesa akola ya nyense ne yafunu a wapon wa anye nipa ma asase tesa ne sukura won faso na tesa wo ba wiase no wo wa meki any impact tesa faso obi ama so ti mesre yetie fo amutie sa suba me mfa sa ebi wo mu a ene ya sesa me se otimi firi dua mako 16 ebodua nsu Côte d'Ivoire nsu kwa minim sa wakota Côte d'Ivoire da na wakota oda oti so obi di obie gogo duabo ya gogulo na ewu Côte d'Ivoire nsu yere akomo dua ya gogulo na yakohu bani ni I mean what we say your life we say your life mesram anidie kwan so enye de ye pene se de bia na asina nana ye bi wo ho beda nti no waye no makoda ne no da me se da ko be da bone ama aduane obi di ya wawu no yes aduane obi di ya watana se obi di ewu enti nyese obi ye na wotiri fa mu firi so ya obetimi afam ba firi akwan obi fa so a o call safely no obi fa sa akwan na so amro besa kokko enti enye de emmo wa na emmo enya na nye nti se esuba bi wo mu na se esuba na betimi wakọ okra chi ebetimi ase wa brabo ebetimi ase wo da chi ma na mafutu sem ne se yi firi wakwan mu na ebia na wo de wanhia boafo ebia na wo de wanhia kamafo ebia na wanhia obi obehunu mobo na wo edu akwa wie okrachi eba na sa obeka wasem se enti ade bia wo ye no fa ye nua ba ye ade etu hofo eduabo aha dwen papa minimo obi a etede obo obidua obo ni dua wie ye no npakro ni wu ye no se na se menim se ne wre ne fi ni hu se de ye oda omo ya yi no pakra yi no omo de da no okobi nti okobi afei de wodi ni ti akonya no odi otena bi so odi ni ti tu ba akoso no okọ asa wo da wo mpusu pusu oko pede wo wo bo obi dua madua nyina ma na wu a oko ede wa se woni mo
said the red feeling ho ma bia na bi mo mu nim bia na asio case wo ho but ye pese ye tumofo ye fa baba wa ye eduabon no ye di tumofo kakra ansa ne akọ me case no eso ehun hia what is here ehun hia papa ma obi wa on duabon ase se dua na ebo wa time be na start here adwuma se kwa na se wo bɔ no obi di obo ye se wona na etwempana wo se wo yisika ma empana dua ne wo so dua yi wo so ye mpra ye nware o enti wo dua mo na wo bɔ no ante ase ana enti ma nipa bebra bo sa dua ne bi o omo bo dua na ma ne omo nti dua na se obi ko ti mbo dua na me di wa dua no kura anka na ya oto yogurt abre no ni we firi wo se yogurt aduane ni we firi wo se enti o bo dua na wie ye nya papa na we wa se me fa fon frɛ o me fa fon de frɛ wa ensuo ho a enkume wo so ne wo ma enti ni nua ne frɛ no na ɔde wɔ ne nua no so no wo didi ni nua na tam na ne bufu na ɔje fo no what comment one day bonsamai what is it it is an you me say ade bia ye bonsam na de ma bia no enka wo da okay e won date e de o how de amane be bro de bia me ka bible say achade papa no de eye pe efi onyankopon ko ho enti say wo ko pri bibi na wo pre de bonsam wo agba wi ye nya dua bo ma emfa so ma wo de ye nyi sama friends sun kwanto je ma ba tanya wo be bre pa kwaku me ka se konso wan konso enso bucket ba kokura ni ye benom wo be bre pa ma aya wo ye nipa hunu emfa so bia ma so wo do that wo be hu ma ya tedisa I'm telling you what's our spirit yeah krabi ana mi wo me nsi me yase enyo nkwan ne me ba wo nye ni papa what I say metia sika wa mfimi me wu a wo be pede ma yase ne yakeka na sa ma wo de mo atiefo tie mo hwe fiefie mo abata o ma no sa ebro yi ye hwe o mo daache enti anope I'm here to tell you say duabo awie emfa so bia mrew okay emfa nhire bia mrew de na wie ye bekwaku wie wa ne se daache owu na abewu na sa owu fu we so de owu a wo amane papa o wa kontabuo hu kire se de odo ba wiase bisa se me bo odo ba wiase npa twode na abaye o se me ko bo bi afre ko divu ansuo me ko bo bi afre apepe me ko bo bi afre antoa do obusa se na ehon so wa ma ne se awe wo be ye de ha wo daache ndima me tu Ghana fo ne tifu tie nyina fo ne se yem fa sister yi edie no anya futuo na duabo yin free ano se wo mu mpa he pre no bi mu no no pun free mu na emfa nhira ene enmunyambra emre ye woni pa bebre ye wo records o ma bru nua a ene o mo daache o mo sha samado o mo bodua na ma anya wo mo ebi mkura ho a etimi nya o mo a o mo bo o mo dua no na dua na sa adane asa benya ono na obi ko wo bo wa nkoda ase obi wo bodua na nkoda ase enti enya nipa no bo no dua no instead so obekwa koda ase wan koda ase nti na ono nso asenya benya no enti it means say nkame amabo obi dua nipa ne difo dua na nya no ede na dua na sa benya no e kira wo say dua bo na wie ye emfaso bi ani so enti utie mi a fa ye futu na twe ho fi dua bo no matter the situation dua bo de nsuo frɛ no me ye fi wanu mu na urade beboa me that say good afternoon Maa Akos. God really bless you and your team. I'm watching live from Tema. Na maybe yene konfo ye bi din komo no ka sem bi wo se bi a wo friends yo bi wo bo nsuo bi din na wo di bodua ahonhom mu a etwa no ebitumi som ebitumi eso asam na ye mu enti obi ho obebodua no bi a wo de anto na boy ye wo de wan ne boy ye ye bekwa akodane edua no basila wo bewu esa se honhom foforo bi a no eso mo body kwa ya adwuma yes edua no medane na all right na so wan hwe yi a wo bewu ko honhom foforo bi ana asom no krepa nti wantimi antu sa honhom no a so unim no honhom no omo ye fe ntambia unim akire wo bewu antu bewu honhom na asom no ko fa no enu akwata je wo de unim say abodua ba say obi na asom sa ye den unim ti o betimi andane dua no all right nti obi a ene ye odane ye na anye ye onso mutu kasa odane ye anye ye eye ba honhom foforo ne so de ko ekwe media da bia me si wo hu asem ka onyame won onka bi ma hu ntokwaku a won ko bi ma hu enti se saa ni o ma no ebru so ade bia ni wanya ya wo se wo susu se enipa no ka ade se ne se wo yema no e na wanya ama me a ebe ye wakoma ya
Enti dia baba wani so a baba wa adwene mu an say boni dua. Ano na di kan kasa kira wo. En say eni no be ye true. Ye na dia ya. Ye na dia ya. Enti dia wo be ya ne say obi wo kra woni akoma. No afa sekan. Pa no otwa no. Ebi wo ha na ne refi mi koku mi fe do ko gu na dua ne kwa no na busu nyina. Eni ho. Se ade na nipa ne ya wo no. Se de ani bia bia ye ade a ye wo koya. Ebe ye ya. Enti chira wo de ye. Enti samara no. Se we ntumi anyina ha wa wo be soa no. Ebe sene de wo fa asika ko twa ne de no. E ma ne wu mprempre mu no. Ebe sene ne de. De wo bo ni dua no wo de wo ha no ebe sene wo no ne de. Lady bi ni mi di nkomo. O se mebia na me ne ma mi bi na tie. E na o se mawia ne chain, ni gold chain. Nanso enyamia. Enti ne ade ne asam ne ya me ya. At that moment me nyo obi ensusu wo nche no. Ya ba me tima ne se bo ma me ni dua na fa woni ma ne ko. That time no bo ma me ni dua. Said that time no na we chima. Wa men straight yes wo ba so chima ye friends yo no. O mu chiri. Enti wo so ne bufu ye o bodua no. Bodua na ana odane ni ko o se be 2 weeks. Into ma me da wa no se o hu se ensuo no o mu so o mu fie boso no ho e no hu se ensuo bi eboboba na eboboba no eyiri afa ono so ene ne mma so na ne ba no na begina na anim se e na obai so wan ka wi anche ne ma mi o nti obai no ofrefre ne ma no wan na abodua e no se ma eye me adwa no se aden e no se ai ma me na me ne kotno de ntia ma mba yi na se o se ma wia ne go chain nti ma boni dua e no se na de no mama ne e o se na se ma data mi hunu de menye chenchima o se ma wia ne go chain me so wonim se menye kronfo nti de wa fa no onwu nti o ye no mo call ba bi o mo call ye no se that time na wo dua no wa chima wo se yan o se ne wu bewu ye chiri because he say yakra ya dani dua oba chima o ma ho de o ma ho enti ye dai na wachima wo se menim che o bewu wo se ka wo mo boy ye no ombo na wi ayo but ka wo mo boy ye no ne ma me ekoku eda ho na mo koton ye ombeton e na wo mo de ekọ dani dua no efiri ne so because obo ne say wo wi a onfo na busua na ase sa ko sam fo no sa wo mu dua nsamfo no wuti wo ba bi na de wo ye ade no nkurasefo dua nua no wo mu ye nkurasefo nya wa mfa wo ma na ase mfa ho mfa wo ma mfa wo kununum me de wo mu nyina da ase sa nkurase nua na e wo mo ani so no wo ba na wo abo afra wo bia no enti abobo ba no se no onfani nanse no e de wo busua na e be da ase se wo de ono wo ti ba wo na wo akofre nsuo no enti wo wie ye no se wo amodua ni yie ka ho o so mo to mo kokoo ni nyina o mo da ni dua ni wie ye e na o ma me se wonya asem a panipa ne ka kire ro obi wo house me kama asem nkire obi a wo ho ye me mo papa wose won ka wan asem nkire obi a obi se aha wo ko ye nyansa be ne wo mu o ntimi se asem ababa wai sa ade ne to no no odi kai ba ha nkenye ni odi kai ba ha nkenye ni ya sobo kwa se mpaye ni yabo mako mpaye ni yabo se erade hu ni mobo na dua na yakoda ni nyina no obewuo because obi wo kwa wutumi dane na amfa Namfa and again so aburu ni o. Aburu. Ebi o kwa na refi o. Ebi o kwa ni refi. Ebi o kwa ni refi. Ebi o ha ni refi me suro me sum me bom pa ye ma no nyina ano no. Hwe. Because e refi ba ko kura na say ya 16. Ya dane 15 e ka 1 ka kura still a 1 be ya adwuma. Obeko 1 be ya adwuma. Ono so ye na adwuma. Eno ko na me suro. Sese de wo ko frefre yi nyina. Be me no nam de ba bi no. Sunzuma asem de sunzuma asem o. Emfa ni agro. Fani agro. Sunzuma asem ehu. Emfa ni agro. Obo omo di no woni mu omo. Woni mu omo ti asem na kire wo so a. Obi si nka nkire obi a no. Enka nkire obi a na afa hye wo ho no. Ana wo se bodua no. Emfa so be na wo be ni afiri. Ababa we ba ha anka anya ne se nne. Ono akasa ye koda ni dio be ko bobo ne hinka abijan nyina akoda ni nyina ade na emum de ka mu no kai
deɛ kaa mu no ɔkae sɛ nde wɔbɛnya ahoɔden a deɛ kaa mu no na ekoku no wɔbɛnya ahoɔden so ekuta ɔno nti sɛ nsɛm no kyerɛ mo so a mopie na monka bi monka nkyerɛ nyansafoɔ no ɔbɛboa wɔbɛsi nka wɔasɛm a ɔboa yaba wotiri mu ɔse koku no a wɔboa ɔse kɔtwetwe sekan na fa kɔwo wɔ bi a wɔboa mesrɛ wo ka wɔasɛm no pie ne ka woka kura na wo ho atɔ maame nɛɛse bi ba ha wɔse me ka asɛm ni wie yɛ me ho atɔ me ɔmo so so a na ɛkeka nsɛm gu me so no ɔmo se ei maame nɛɛse sese na wo yɛ dɛ o fam wo nti wo pie ba ɛnyɛ no ano ɛna no ho ntɔ no na ka ɔno so so hyase bobɔ odua nkɛne nti mesrɛ mo ama mo hu mo nko amasɛm ka nyame ɔnka bi ma mo na mo hu mo eduabɔ nso solve problem sister me say ti say ye die yi na ko frafra wo mo na se nka ohwe ababa ebia ya oboy ya ma bra yi wodi na wu enso na na anya no no be ma no onu nsuo bo onu nsuo wa pam ena ne onu wose wo na abewu oni no waka kire no wose wo na abewu ma so nu empusu no kra to da wo mo ma etrimoden omuni no mu gina ho bebre na wo bi ho wo gina so ntia o yo obi okra be ibo nsam na ne nam ajase edu baby a na maka sesu ma yawo no eni woni na yawo no de wo de atia de bia ya pacha obebi da de bia obebi na amane da so okay what's mom may the good Lord richly bless you and the team as well. Thank God for her life once again. Very amazing watching you live from Upper East. Ono de ne de free Upper East na by oka Lydia mwana wohwe ma na esum wono a obi kwa so o se I'm even short of words. Wow, may the Lord Almighty, the one who created heaven and earth, continue blessing you people until the day. Okay, ono so de aba say o hwe ne ma na esum wono na o say eye no wanwa sa na yakopon eye na de evangelist mame na me hwe movie bi na about time you sanka no na akua na we dan na fie mo gina mo mma na akwala no na akua ba na akua last e de bi da ho no akofa wanka nkire na odiskala ko to aduane adi ana free jom bedru ya na hwe ni sika wenya kwala gina wona kromfo amroba kromfo wa fami sika kromfo I will call the police for you na kromfo didi akwala tembru nua ana onso so oba ensuo a esi ho eno ani da so amudi bedware akwala ya kokan gu kwala hu wa ne yam hyehye onim se ye bebu na ani wa na oka wa de hye wo yam si nya hwe gu a ye be safoforo nyame mwa na wa anyi biu na wanko hwe nsuo bi engu obọ mpa ye ma ne ba na nkola mienu nyini wo mu mienu nyini ye no to na kan ma hwe de ye ka kire ne se obeye kromfo no wa ye kromfo ko insani ano de ye hira no no bra wo hwe nsuo gu ye no wanyini anya sika ti krokasie mu oba fie de ka betu be wura fie yi mu yi wegu ho at the same time na kwa insani ni kromfo no so ba ne ma me pie be odni se aguriti maka nkwase asema kire me bai I feel a person or reverse cases the harm has already been done na akachiri kasa ye ka e kontem tumi ekura ntina bible se ketrema e yade ketua bi e wo nipa ho na so timi hyekwaye Rwanda ewuo kase esi ho journalist bi oka ba ko pe no ketrema Liberia ntokwa ketrema ne kofa bae Cote d'Ivoire de esi ketrema ne kofa bae enti nipa o ketrema enti panyifo se anu we se wotre a esena na mon ana bonsam so ayade na se at the moment nipa obu be fua no de opia o ma wo ya ni se obebie wa no wo be ya mo because abufuo no mu no e wo se obie wa no na wo kan de obeka na ho to tu wo kan de asan wo ho fi se nsem na aba no obia ni hwa wo na ho ya wo na ya nti de odi be defend wo ho ene se obeka asem bi e ho no ena di kokrom no ba no so
yaw na sofo ka yaw no wa famu no se wo bie wa no ansunsu aso be ba no abotre kakra nka obenya no nka betimi atwa ni nyina mu yese wo do wasem je nyame a wodi ma no oni ni ntem anu yankwanta bodamfo sa no ka odisire sika nyame de wo do wasem je na wodi ma no oni ni ntem se de wo si hu nyame no sa na obeye wo wani so wo so nyame ye mpremprem boafo a o actors ha wo ni so ana hunu nyankopon no say oh nyame de obeche wo ye na ofa de boa wo to ni ntem ha fa na na kwa be kana business na nyame ofa no bo no to ntem ya na wo gina ho de wo de bo ne ye den ekura ne ye den sa dia wo be ye de be na to ni ntem so no eti e be sere duabo tuatese wo santimamu adodo chese ase nipa nko school wo santimamu na duabo na ko ye se enu ne ye de se akoye de di san yeti enso de na wo bo no so unim ano unim hu sunsanso papa mamenka message bi sisi I say obi di aba I was about to do the same to a lady ko babu baby do me so baby dia wonani but I have stopped because I was listening to your program. Praise God. Okay, I have changed my mind to do it. Praise God. Nyami shira babu baby dia nyami shira wate emonu dua wajai emonu dua jani mawurade janu man nko bia no wa hu ne bo ai bia no wa hu ne bo kra no na don't I complicated don't even balu ti se ubonu dua obawu sesi ya dua boy ko na we ubonu dua obawu sesi ya balu ti wawie no na ma wasa ko dua so no balu ti wawie no na ma sansam na obeka no kra no ye ka se dan nervous na uhunu ka ho ade abonsam ti bi no wo ma wo ya de no wie pa no ma wura fi ensem bia wo kan ye aso won se dan na fa wo na to papa so obu bia bode nya me fie se masemo tia gospel no na omo ye gospel why akla money o na ma so de ma ka say ma nyu sa wa akla na fe no nyino no onim wo na so ka say say na say sentiment ka na so de kire no de wonye yes me pasa na ma no because ensem now that was so woni be ba so na pass na so ba de one person man pass me ma me say wan samuel wo twa me dua kanen de say na yenko ayi yenko mo friend say hospital nkutwa na wan sam fa na nam fie etwetwa nkola akote na akote ala ye wo me to papa ni na wo tweda papa ni bi twa me kote hwade we pain we ya nkola fa ma wo musu me ma me say me da wo sa papa ni twanya na me sere o se me sere sa papa ni bie na no a wo ba ni timba ye den that me ma me say wo hanka hwe unim se me nyini ye se me kura kwens kura me de ma me ma me a mama na ye me ya na ye di ka domo so timba ye den na ye me ya fi se obi bie na no ka se utimba den enka sa nchire me ba no me be je urade di ye ya da kro papa dada mpa nyame nhira wawu wo fra me da kro ye to no se wo ta ma mi sika na me se dada bi o ndie dabi no se se mbompa ye ma papa ne de ne se gu me fra me ma mi gina ho de ne se gu me so e kan e reverse nsem bia obi aka e di me sunya e di nsunsu aso e free ho na me ma me afei da kokwa ma hu na kasa ye be sra mu duabo no ha se na mu de ye solution no enya no the solution o so se wo busa gali pa niam a wo tim oli ridie mu a de niam a wo famu a na koda ketwa mfia duonu so di nnua nsuo mako almost 20 na da kasala bo so wo school tia me dia wo school no teacher no wo kire enu abo ya kire akomo ho so mesra wonnim duabo nsunsanso a hyeda kro na ye da normal comfort nchen chene tras we nya bone wo ya kristo ni kra kro na na so ankwan ngo ko na ye bi ho na duabo no sen ne sitie ne sunsum omu die wo mu nim e masofo bi na ada ene wo bodu akra bra me dane na ma ubewu sister ye nani dua wa sori dem sofu bia ni wiase ha even pop o timi nani dua
fi so Yesu kan o se mo fa Caesar de ma no na mo fa Nyankopon de ma no enti e be sra mu duabo na mo de atua ma no se Ghana flag no de bia mo de fi na me de je no and at times we use go me da jima me de be jew me da wo de ajeje ko okay na de nyame aye obre o de form dot anwi nipa fa duabo kunu ne se no na temo da ho twen enti e be sra mu kunyi duabo enfiri makwam no obi ba be ma edie kakra wodi wa ma wo miensa pe wodi nu nsuo bako aduonu na abondua edi abone kura no dia na mai no ye be kwa so say kire ye be ko boy no so atoba kakra wo to edi nsuo aduonu na abondua wa badam Ose, yeah, thank you for what you and your people have been doing, and I promise you that I will be a good boy from now. Hey, what's this? What's it? What's it, Marcos? Good afternoon. Good afternoon. Dan, you, because me too, I wanted to do the same, but no, I mentioned Antoine. I mentioned Antoine. I don't know. Wow, I'm learning a lot from you people. Thanks, Ma. Okay, good afternoon, Marcos. My mom did the same thing. Now my sister is facing problem because of the cases my mom made. Okay, on some message or the abandon. She has to may good God bless you for good work you have done. Okay, on also you read the message kakra na etumi aboa. You are part of the program. Baby I will be also can for message you know. Oba near to me, I can the amount. Never be to me, I come and say, Mama, God will bless you and your friends of what you have done. Okay, good afternoon, Marcos. Okay, what you have done for the lady. Okay, so the other man, lady, and order ye and I say. Order ye and who I say, Yami and Shop, Papa, I call you try your home back also by Fred. I'm the man Sanya de and Nick's natural so. Yeah, also wow, I'm learning a lot. Thanks, Ma. Okay, Yami, on Shamon so pass Moshia Bebre Eddie free. Also good after Marcos. I'm Vida, aka CK from Kasua Iron City. May God bless you and your team for the advice concerning cursing. Others wrong us. Kindly tell those people to read some 4 verse 4. Obedient. Many of them mama mo harry. Na promise say. Doctor Abu ahun ye de. Ye the Christ say yankwe. Marco medase ewo akonya ode amame. Na mede encha pace so free aso ye. Ema Ghana for atwefo ne atiefo nyina. Na ne yedu pa ewo dwaso a ye fe no Zahara Mr. Zahara G capsules, Zahara man capsules, any Hindi herbal mixture. Hong Komo near dance a young ye and ye debesum away. Na ye de ye dry your friend Zahara mixture, and ne Zahara G capsules and a decline. Sell draw way a ye dra, or bar any bema and enum. Anna and ne open dry a ye affections of brook a sea pa, and one Zahara mixture, and ne Zahara G capsules. So your bar now woho. Na infections hawadwene na amasabi ensansan abegu ahemfio oba aduro bako pe na medi ho adanse na medi amawo oba bi so wo ho a o se mekoto Zahara mixture ene Zahara G capsules for me infections na hamadwen no adanse ene niam enfaso dia misanya wado no se me menses na entimi maye no aduro no boa me ma flow no etimi baye menstrual pains bia ya na me wom no me numa duro no me say me boso no so a na adane me sereye ana ohaw bia nsuo kakra sometimes egugumi kakra pampan wom no me nom Zahara mixture ene Zahara G capsules no aduro no aboa me amama hemfie ho atwa yopo ama ni nyina afiri ho na obema bebre so danse omudi ni se me sa nom Zahara mixture ene Zahara G capsules no matenka na ekofom no afede matenka no astate eba eti sa wo yo ba na wo ho na sa niam wei problem wei na wo ma edura mi de ho danse e de amaw se ko herbal shop sisia pharmacy shop sisia licensed chemical shop bia eben wo me se uto aduro na
ɛte sɛ deɛ ɔde ɛboɔ baako akum no maa mmiɛnsa no mfasodeɛ bebree na wobɛnya wɔ aduro no mu ɛtu yɛ ɔbaa mentena hɔ kɔ baabia yɛtɔn aduro bia na woso wobɛnya wadanseɛ sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na infections ɛha wadwene na sɛ bi ama ɔbɛrima no ɛso tea na ɛteɛ ɔbɛrima no hia na ɛhi na sɛ ma nsansaa agye ɔbɛrima no abɔ so wobɔ sɛ wɔ hɔ a na ɔbɛrima no mu nyinaa ɛredwa wo na ɛbubɔ pɛ wobɔ sɛ ɔdwonsɔ so ka wa na ɔnhuna mane na ɔkyɛm kɔpem tama dwonsɔ no ɛbɛba wobɔ sɛ ɔdwonsɔ so a wɔdwonsɔ awie no na nsu fitaa sometimes na ɛfiri ɔbɛrima mu ɛɛba bɛrima wowɔ saa wɔ highway mu a ɛdura midi ho adanseɛ ɛde ama wo sɛ bɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ɛyɛ na mprɛn bebree no ɛyɛ na ɔwɔ hɔ a na yɛ sɛ deɛ ne ho ɛkeka no nketenkete na yɛ sɛ deɛ biribi ɛnam ne ho no ɔdɔfoɔ wote saa ɛdura midi ho adanseɛ de ama wo sɛ ɛbɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules saa duro wei me sɛ ɛyɛ nubra ɛne yɛkeka bom ɛne yɛde afrafra ɛne yɛde ayɛ sɛ ɔdɔfoɔ wɔ hɔ na ɔwɔ weak immune system na ɔnko a de bia yɛsɛ wɔyɛ nofo yareɛ nketenkete ana ɛha wadwene ɔnko a woyɛ biribi kakra bi a na wabrɛ sɛ walking distance kakra bi a na wayɛ mmerɛ sɛ steps bi mpo ana ɔforo anaasɛ adeɛ obiara yɛ a ɔnte brɛ ntɛntɛm no wobɛhu sɛ ɔnko a na ɔrebrɛ na ɔnhuna mane wobɛhu sɛ ɔnko a de bia ɛwa nketenkete wobɛhu sɛ cold kata na ɛha wadwene anadwo wobɛhu sɛ ɔnko a so wonya infections a yareɛ no kɔ na aba yareɛ no kɔ na aba wobɛhu sɛ sometimes wonya infection a aduro biara no ma ne ho atɔ no no wobɛhu sɛ ɔnko a ɔnom aduro no a wobɛhu sɛ nsansan ɛbɛgu wo private part hɔ no na nsansan no nyinaa ɛkɔ na aba ɛkɔ na aba ɔdɔfoɔ wote saa aduro medi ho adanseɛ sɛ pɛ bi sisi a na fa boost immune system no na no na bɛmu anya ahoɔden pa abɛde immune system no ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules yɛduro wei ɛsɛ yɛduro a sɛ ɔdɔfoɔ wɔ hɔ sɛ ɔsa paa so ɛha wadwene ɔdɔfoɔ pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules kɔ baabi a yɛtɔn aduro biara sɛ yɛ herbal shop sɛ yɛ pharmacy shop sɛ yɛ licensed chemical shop ɔdɔfoɔ wotɔ aduro no a mixture no cap ketewa hyɛ so wobɛhwie mmiɛnsa anɔpa na de Zahara G capsules no mmienu aka ho aduro anumɛ so a na wahwie Zahara mixture no cap no mmiɛnsa na de Zahara G capsules no mmienu aka ho ɔdɔfoɔ mepa kyɛ sɛ wode nsuo no ana bɛmenemene to pa yɛ na ma me na ɔdɔfoɔ wonum aduro no a nom toatoa so nom no anɔpa anummerɛ nom no continuous men nom tutum sɛdeɛ ɛbɛyɛ a infection bia ɛte sɛ gonorrhea a ɛha wadwene no aduro no bɛboa ɛbɛma no nyinaa afiri hɔ ɔdɔfoɔ gyeɛfo na mɛsi ebia na wopɛ yɛ nnuro bi atɔn anaasɛ ɔdɔfoɔ nkɔmmɔ bi wɔ hɔ frɛ yɛn sisi a ne yɛbɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ yɛduru a yɛfrɛ no hindi herbal mixture na saa duro wei ɛyɛ malaria mixture paa kɛseɛ ɛnɛ ɛwɔ market a ɛboa adasa ɛboa foforɔ so ɔdɔfoɔ ɛnɛ ne first time a woteme nka ɛwɔ Akoma FM na wosɛ hwɛ mu Onua TV so a adura medi ho adanse a ɛbɛboa wo adura ɛbɛtumi ama wate bi adi adura ɛbɛtumi ama wonum ada hɔ adura ɛbɛtumi ama malaria fever na ahyɛ wo so akyɛ wapɔ so ɛrerew ho nyinaa ayɛ hyehyehye ɛsɛ gya wo tipaye a ade kye anopa obi akɔ na adwuma so a onko a wode wo nsa ahyɛ wo damle fam a ontimi ankɔyɛ wɔ adwuma no ɔdɔfoɔ pɛ hindi herbal mixture aduro na ba sɛ ɛbɛboa wo kɔ baabi yɛtɔn aduro biara sɛ yɛ pharmacy shop sɛ yɛ herbal shop sɛ yɛ licensed chemical shop na pɛ hindi herbal mixture ɔdɔfoɔ o typhoid fever no so hindi herbal mixture ana medi ho adanse ɛde ama wo ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ne sugar level no ɛha na dwene ne sugar level no ɛɛteetee no ɔdɔfoɔ aduro baako pɛ ana mekamfo de ama wo sɛ wode faka aduro bia unum bia na fa regulate o sugar level no sɛ yɛ high blood pressure ɔdɔfoɔ hindi herbal mixture abasa ɛbɛboa wo ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ɔyɛ dwumaden adwuma a wɔyɛ no ogyina ntenten kyɛ ɔyɛ adwuma a wɔyɛ no ogyina wiem kyɛ adwuma a wɔyɛ no ogyina egya ho kyɛ ɔdɔfoɔ pɛ hindi herbal mixture na ɛmmoa wo na nsiesie wo na ɛma wapɔmuden no ɛnsi pi ɛnsita
sɛ de be ya o sɔre anopa asa akoto adwuma so a wobɛnya ahoɔden akɔyɛ ɔdɔfoɔ aduro na ne hindi haba mixture ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ mmɛmaduro no so a yɛfrɛ no Zahara man capsules na saa duro wei aba sɛ ɛbɛbɔ bɛrima biara bɛrima bi wɔ hɔ a wayɛ mmerɛ bɛrima bi wɔ hɔ a wabɔ adabridwo bɛrima bi wɔ hɔ a mmaa atwetwe no ɛfrɛ no waminiti bɛrima ɔnamane yɛ sere no sɛ woyɛ bɛrima na wote saa na sɛbi wowɔ weak erection na ɛhyɛm na adwo na ama animguaseɛ ana ɛɛka wo a bɛrima mesrɛ wo ɛnyɛ saa wobɛtɔ graphic ama ɔyɔnko bɛrima akenkan ama wo bɛrima kɔ baabia yɛtɔ aduro bia na kɔpɛ Zahara man capsules bɛrima wotɔ aduro no a wobɛnom no mmienu anɔpa mmienu anummerɛ na Zahara man ɛyɛ aduro a ɛyɛ natural herbs ɛyɛ numbra ane yɛde afrafra enti bɛrima wodia ne sɛ wotɔ aduro no a wobɛnom atoatoa so ama me na wonom toatoa so ma me a wobɛhu ne pa ɛwɔ Zahara man capsules mu bɛrima bi so wɔ hɔ a sisi yaleɛ agye n'abɔ so sisi yaleɛ ɛha n'adwene ɛyɛ na mpere mebrɛ bɛrima bi so wɔ hɔ a ɔka ɔfrɛ di adanse sɛ mekɔtɔ Zahara man no menim sɛ mesisi yaleɛ no ana ɛbɛboa me baasa kooko no a ɛha me no Zahara man capsules no so aboa me aka ho sɛ woyɛ bɛrima so no a wɔ hɔ na nkɔmmoa no ɛmmerɛ bɛrima aduro baako pɛ ɛna medi ho adanse ɛde ama wo pɛ Zahara man capsules ɛtɔ wode ya ne sɛ wobɛkɔ sɛ ɛyɛ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bi ɛbɛn wo wo sɛ wopɛ Zahara man capsules na wonom aduro no a adanseɛ ɛne mese yarewa aduro no bɛsa aboɔ asɛ wɔakyi no waa na wobɛfrɛ yɛn ɛde adanseɛ no ama yɛn ɔdɔfoɔ saa gye yɛ phone number sini biam ebia na wopɛ yɛn nnuro bi atɔn anaasɛ nkɔmmɔ bi wɔ hɔ ɔdɔfoɔ frɛ yɛn sisi a ne ɛbɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0246 58 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ da biara meka bambɔ atrɛma ɛyɛ kyɛn ayaresa bucket ma nti ɔdɔfoɔ mɛntwɛn anyare ansa na wapɛ charistic yɛ nupa a yɛde bɛdwa so a yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules a ɛboa ɛboost immune system no asɛ to infection bi a ɛtɛtɛ wo ɛne yɛadu a yɛfrɛ no Zahara man capsules ɛboa bɛrima bi a wayɛ mmerɛ wɔ mpam ɛne yɛadu a yɛfrɛ no hindi herbal mixture ɛboa ɔdɔfoɔ bi a malaria fever typhoid fever high blood pressure ɛne diabetes ɛtɛtɛ no ɔdɔfoɔ yɛnupa yi yɛatoa pɛte Ghana ha baabia sɛ yɛ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop ɛne baabia yɛtɔn aduro bia na ɔdɔfoɔ kɔ hɔ na wotɔ aduro no a wobɛyɛ adanseɛ meda ase Maako nyame nhyɛ wo papaapa me nuabɛma sɛ awia yi wode yɛakɔ charistic for akakye na yɛtumi akɔgye no pa ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no no a ɛne waso agu so awia yi mutie na wosan hwɛ bie ɛwɔ Onua TV ɛna afei Facebook ɛne YouTube yɛde case no ankasa ba Ismail ma yɛntwa yɛ ho tiawa emra yɛba na afei yɛde de aka nyinaa atoa ɛso Ewra mepacho bra na mehwa de wo bag ni bra aden enenso Akoma mpo na mo adada no na wasaba na yasaba tina na mo se me ha mi si da bi me ka me dia mumu ntie me na minima de ha me otimi ko sha abonte me ka na adare ntakwa oyere no oba wa ye no ho ade no say o store abonte o container wa school bi wo kabero opposite kabero container bi wo nti o wa tamope na o de abafi not into there o ye hairdresser so kan not into there sa ton mba eduru a de she mba de she amaya ase ne nyama yi enure ma de se ya ase eduru be ne de she ya ase so opese o chia ana so opese o ba ye kama ana se ne nufu ebia atofom opese esen wuri ejina te se abayewa ba mo side de ambotu ma chichiro amo wonduru amba de mama wo akora po wo ye be ma na ka se aye slippers a unjindi ede na aye slippers enufu na bia atofom a unjindi enufu atofom ye friends en mo sa peja na akosoro enye slippers bio anti nufu na atofom ye friend sen slippers ye friend slippers mpobo awia bia wa slippers bia
we are once at top on the trace as who pay your clan is in the trace. Oh, Sandro na first akora no first one na be ma no na on no onye obasa o hwe wiye ye wa hwe miye chese entumesini kura wa man bi se mi fanje kire no na me ni obia na me tu free fie on so na sa ata me so aso oton ni fie ni nti yentu na me tu free on ma me nya adwuma na me ni obia so amekotena no so na ma me say to di na chi nti wodi na chi ko he ya kotena atwuma mfensi ti e free on no na menya me ba otoso mienu oni esa ye kwatena hono be bosumi nsia ti ye kwatena Akoma FM 87.9 Kumasi mu fama ha ibi ni etu kwatena atwuma menhia be afe ansa na ye tu aba atwuma koforidua ye bedi bosumi nwochi ofie ho na ye se free ho a me ma ba ba bia sisi a me wa me nim ba bia ono soso di ni ti ahwemu akọ ordinary ahwemu kopa adwuma ba ba hwemu ana say like o sese won fa won ne nkura no ho biem no wahwem because ka so ordinary ahwemu ye ne ma mienu be ma e bia bibi no to wahwemu kopa bra bia bo kopa ska dia befie me ba cho da bi o ti ahwema koforidua ho na fi kropoti ewo mu na on pese me ne me nua mo ne me ma ne ye behunu ti de twa to okra wani e di hunu abrantie no dabe o mani Akoma FM 87.9 Kumasi na me se bia oba me eska na de akotwa akora ne dua no bibisa nse akora ne dua na asema o ka che me se akora be dua ana opi abontene wa mama o ma 20 cities se nesika free wono no wahunu obeda wa na me ba che da bi oba ya no okọ bu okra oba ogina abontene wonwura dem edan na se dan ne de wonwuram edan no na edan we obesi dan wawura mu inti yanhwe ahaya Akoma 87.9 na no fiada na ye ne Akoma FM 87.9 Kumasi ye ne no din komo kakra sabe ya wo a fiada no ebia wan tumi ahwe bi ebia ne na wo ba aba behwe ye pese ye bie aniso kakra na ye de kirewo in fact weekend mi ko fie minua bema ba ko frɛ me Mr. na fe yemfa yen case ene de ho no ento amoso ma me mu ha wie ya no ne no wo hwa phone so chat mo wodin yen di ata edi ata Sandra Amoa okay ana mo yenta fo o ya kakra na penny ba ko no ye ono so ya ata na ata owen wonde Kumasi Kumasi ansa hin so ye Kumasi na da ha ye nefa okay awie asamba na de bai pacha asema me de bai ne se be ma me na wo no pacha start he pacha me de be ma bi hia bla quarantine ne bai no ti quarantine mu ana me ne nyemo ye me ne nyemo ye na me kaka kire ne se fada menyemo eno se onyem di a ene ye wo enam kram ka se menwo ebi se me wo a menyo bi ma na hwem eno se me ba de menyini ntum nam se you na me wo menyem no wan hwe me a besi ene a me de ete nti me wo ye na ye de ko menyem ye na me de ko to anim ma me de ka kire ma me se menyem wo na o se hwan na me ne nyem nam se anti si ba fada eno ode pempanifo na mde ko to omanim ode ko to nanim na so be friend ba no abusa no ti yenko obesa friend ba na abusa na obeka akire ene yekoye a 3 days time ne bae was so friend ba na abusa na o se ai one yem nanyum inti emu hono tuaso mame ona waso ka ono kwa kwhia be ma na wugina hene o kwhia be ma no ayi covid brenu na wo to ayase donko no mame na wugina hene ma ono ka na asem wanya fie sen got 22 years 22 years akra 15 14 but see na no wese kan sem ni pen me ka no mo de ko mame tena fie no mo ka nti wo de kasa wo wi a o mame beto aso enko nti emu ha na de koto omo papa nanim no papa ne yeso be frɛ ne ba no abusa no eno frɛ ne busa no eno se an yekoy no se an no kore pa ne so ne ye nanim nti yekoy no se akire de wo bia oba ba beka
akyerɛ friend ba na de besi bia no obeba ne ne abedi ho komo ti ete hɔ a o mada ti 3 days time ɛna maame pempenifo no no mkɔe no kobusa no okobusa no so pempenifo kobusa wo se ha no kure se de be kan se ni se ne kyerɛ wo na friend ba no so ne ba se ha one me nanyim nti emu hɔ no na mete hɔ ɛbɛba ɛdeɛ na ɛbɛba anu emu ya na ɛbɛba mete hɔ mmoa bia ama na maame pempenifo no sa no mkɔe sa ɛkɔ tin papa ne so bio papa ne ka kyerɛ ne sɛ enyo obi na ɛbɛka ne ba ne friend ne sɛ kan sɛ ɛhɔ ne deɛ di sɛ maame na maame ne kɔe tuaso nti after ɛno no deɛ na asie wo to aso fa wie na wo maame nto aso mfa ma wo pacho ɛhɔ ne me nte hwii biem ɛbɛsine okay nti wo sɛ abrante ne friend sɛ father maame abrante ne friend sɛ adu sei poku wo hyia no wɛn pacho piase hɔ piase wo sɛ wo hyia no brɛ na covid no wo mu no na ɛbrɛ ne nyinaa yɛ hyɛ dan mu a obi anhyɛ dan mu no wo kopie fa hene ya wo di kokɔ hyia no pacho mu fie no yɛ dan na chi o ma si fie foforo bo yɛ dan na ase ba eno mu fie bo ho o ma si fie foforo o mo dan na chi nti ɛhɔ ne yɛ nti o si wuhu bra wo hyɛ fie anasa kwa mbe obete omu pomamu anasa ohiri wo pacho ba efie oba mu fie ebedi agro pacha obisa me na nakra se ne na obetimi awale na me na na se ai obetimi awale no so wale me afunso bi anim okay e na o sha ase enimi di nkomo e na mbisa se uni yire na o se da bi uni yire na banko ana wo e na msi ene you ntemu ho na o start frame no o frame ti na me ko odase honom sa wona o maame mo fase edi efie na o masi ya wo ne mo ne o mo share wo no e ye o mo ankasa fie a o masi o maame ne o papa te ase nti o mo fie a o masi but no odi agoro eba mo ho na wadi agoro aba ho be se ne wo hu no be ache na wunimu no be fie sen minnimu no dadaada okay enti na wunimu no dadaada na wunimu se ni suban te sen because enipa wuni ni di agoro wuni ni di nkomo wuni ni yes sabra no na mpratwe memo enti ubetimi ya study ehu ni suban ankasa enti na mebisa se unwu no wodi agoro ba mu fie ho wuni ni di agoro be fie sen ansa na wode passam kra ebeto wanimu pacho meni ni di agoro di ache na pasam ne de yale ni mu ana obaaye betena ho ntemu ho ana ode epem ode be se wo pe na wonso woni ni di agora che no wo hwe ni suban no na che se eye se wo se wo pe no wo bagi atomu pacho mu ho de na se de no osi emoving de na eye woni na danfo fam na onyanse wo pe no se na ni suban tie pacho na eye ka bi kire me na eye sen edie na wo ya wo feel se na eye a wo de be boss wo tie ase pacho me na net mantem oba obisa me ho te sen na wadidi na se nsem bebre na okan na okobu nti ma me ko na okobusa no na ma me yes na oba no obisa se ho te sen wadidi unidi ya otumi moska na wache oska pen na wa moska pen pacho an no wache oska pen bra no wonya ense wo pen no kra adwuma ben na no ye pacho oye filling station manager. Okay, manager of filling station. All right. Okay. Until no was wo cry there what the two na nanim. Pacho. Say opel. And I want to say obetimi amba forward. Pacho. Sabe na wo fie saying. Pacho na me ko 18 years. Na wo su adwuma na wo ko school. Pacho na me year school. No we JHS and SHS. JHS. Na we school no we school be saying be afe na wuti fia na pacha okay nti na wunsu adwuma die nti pacha na adwuma na ho boa sika na ma no de emi ko su adwuma na enso okay nti na oba ho no oba ho kra na wonya se wo pe no wo bisa wo se die nti na wuti fia wunsu adwuma na se bibi obisa wo bibisa because me pese me hu se ampa se na abrantie ne ya abrantie a e wo se wuti woni ni tu anamo because wo die pacha na ni afi ben fie say because wo de wo tumi nya akwan yo enye say wo kwa akohia no abonten wafre waso pe oben
enti no wonim ne suban wonim sɛdeɛ wasi kasa wonim sɛdeɛ n'abufuo sitie wonim sɛdeɛ n'anigye sitie wonim ne nyinaa ɛna ɔsɛ wo pɛ na ate aseɛ na wone no woahunu sɛ ne gɛ bɛsra no da woni gɛ wende wanka nkyɛm so ɔni yere bia ɛba baako pɛ no ɔba mato ne yere okay enti ɔsɛ wo pɛ wate aseɛ na wokɔ ne hɔ ɔba wo hɔ ana mutu kɔhan mo dan ana mutim ɛbɔ mo bra pacho na me kɔ ne hɔ pacho na me kɔ ne hɔ adobo afu bia na pacho na me kɔ ne when you me when you want me questions bi say say hwɛ ne when ba ka ma asɛm awie ma me nkɔ na afɛ bi say me ti na me kɔ ne hɔ ai masra maji pacho na me kɔ ɔsre nti woni no etwempra bɛ bosomi bienu miɛnsa na afɛ ansa na nyinsan ba pacho bosomi ni mo na me denye mo ye na me keka kyerɛ no oho first month na mu ne na wo pentem ada no so opeba waka je so no opeba pacho de ententem sa no hia bente bosomi ba ko pa so twom manyem da bi wa so to obo e wa so to obo e wa se wo kra no nka na unfa boy da ei wo se no nya fie san na me ko 18 years na wo ko 18 years na unfa boy da na ye virgin me pacho mante pachan oh na ma branche no say we virgin at the age of 18 woman who say we virgin because won fe woman who say we virgin wo ka che no one can change on fan prada one can just say be man kwa kosu akuma enum da wono na e ba betu coke na no fresh wine kura enti wo hwe onye wuye because na 13 12 no ma break on virginity wo mo twen wan wo mo di ade na twen wan ye pentem wa wo say enti wutu at the age of 18 wo ya ade one can che be man so fa be mada one can che boy no na ono so no die a day din kai ono so emu so your virgin because bibi be show sister o ma madwuma ye din say ya me bibi show ye e ma wo hu obisa o pacho de na de asa ye nwumre ma me okọ na de asa na chese okọ kra o pacho man kra no okọ kra o wan kra me David na wan kra beka chem say okọ na de asa wo kra o e na oba virgin wo ba itimi atre wa at the age of 18 years wo ye virgin wa ma be ma bia ma mesra ne papam anware no anhye na ni wonyam at the age of 18 wo so okoye na dia so e ma me fima ni bre ma so ma me wie ne dia no to aso nti na woni wona na ti anase na ma me ka ho bi because ma me o champion no ka ho munya na mo nti wo ko kra no wan kra wo ma me ba kra wo nana wo ko da awia no bebusa na sa asem obebusa na dia asem se obetimi onana metimi awale na ebeyi na mo nana se nti onana obo modia je ne chachaw pacho on not them eje ne kaba ne street e betra wade na se ansa wosu wotu kwasa kwado abrantie ne so opese wo ware o onana se matime na obetimi awa no obewa o pacho de wona no wanya fie say Benson 70 plus. Otumi atena wa hwe so 18. Wo se obi aba. Ma ne maye wa ye fro people do hunu sampa wo de babunu kofie. Ye nyu suda. Don't touch me. Obi anko mu da. Ye fresh. Wa befa akoguru mu. Oye otwiri mu ne betre ye pai. Obewa. Wati anu awie ode koma hwan obefa na ade. Okay. Inti no wunyi say ya we de koto na nim no fa mokwan so na we kwa me de ko bisa kondo. Me na me de ko e mama. Wona de ko e. Wonye mo ye no. Ana o ka kire me. Na o papa no nsu no boy no nsu nte ho. Ti me ye na me say ene atwen ma efiada papa no nsu ba fiada. On twen ma papa no mle fiada. Na oba father ne papa no. O mle fiada oba am de akoto na nti oba fiada na oba am de koto na nim na o se ne ba ne ni ho. Nti oba frɛ no no abusa no nti ni na awatwe osa ba biem na me kɔ na me se obusa me se akwasi se na me se se me begi mu aye nti de o frɛ ne bande akwasi no o ma mu aye me kɔ ya wase o pese obegi nyinsen no na o ye baba wase me ata na nyem
we baba me ata na nyi obesi me court ɔse wan bɛbɔ ne ata na nyem wan bɛbɔ ne ata na nyem menim saa na me call ɔse ɛmɛɛma dodo aba sɛ ɔmo ne ata na nyem me call saa na papa no ka kyerɛ me papa no num kasa na me ɛyɛ opoku adu sɛ wɔbɛyi ɔbɛyi boy ne papa papa tuaso ne na awatwe biem ɔbaaye na me saa kɔɔye me kɔɔye a ɔse me hwɛ akora no ma ne ngo na me hwɛ no ma ne wo a me hu de ɔsɛ no na me de na kɔma no papa ne ka saa asɛm ne kyerɛ me wo be hunu ne ɔsa no na wo de akora na kɔma no na me pa wo hunu sɛ wonyem no wo ani kan kyerɛ opoku adu sɛ wonyem wo ka kyerɛ no na ɔse de ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ne ba de enyini hu ntime nwo nti ade kye no ɛna ɔma ne bag so ɛne ne ba na ɔmkɔe wanka nkyɛn pa sɛ ade kye ɔkɔe ɔkɔ baabi a ɔyɛ adwuma na ɔfɛ yase nti ofiri piase hɔ ɛsɛ piase na mu nyina na mote nti ofiri piase kɔ fɛ yase bad wankra wo sɛ ɔkɔyɛ adwuma na one friend no sɛ ne wo phone wankra wo betumi afrɛ no me frɛ na no wɔmfa wodi to nanim sɛ wonyem na frɛ na no wɔmfa ɔsoro abɔfoɔ na no wɔbɛfie hɔ ɛne wo bɛsere ebu ate sɛn wadidi minidi hwanhwan yiska kɔtɔ aduane di nyina akyire no nti mo mpra twɛ no elastay for sɛn motwe mpra elastay for sɛn bosome na wonyem no wo ka kyɛn sɛ wonyem no wa megugu so kɔpem na mansa wode wo yɛ maame eno ade kye me ko no ye pere sa woko first day do hia no a ɔka kyɛn so ɔdɔ no woko wakra o etu ogugu so esi den na be me mpɛ ha yo me say waka kyerɛ ne sɛ wonyem wo hu nyinsa na aka kyerɛ na nya sɛ na bosome na anya 2 months ukotwa scan na so okoto akureti bi na ede check na wo check in wo tim ne hu sɛ 2 months pacho menyam ye me busa ye no mo se bosome onyam dako a bosome nti ade kye nam keka kyerɛ ne sɛ menyam wo okay ɛna o ka kyerɛ me sɛ menwo na ne ba de enyini ntu nti ehwa na o sɛ agugu so wo si a na no maame bi betre ha me ba ndio ye virgin me ba no virgin ena me bo mode ana me wowo akora yi awowo nu na ena o ka age ode fa be mama me ne ti o se na me se ka so ba no ye virgin fa be ma no 14 years o se me ka so ye virgin no okay nti adana wo ko ka che no kro no dai but on sign there be man sana wo pacho David obia so ne mana nye be men hu be ma bia so me fia papa ne ka sa ebia no ono na ka kire papa pacho me dem na wo ko fie no akoto papa ho pacho an wo ko fie oda akoto papa pacho fie ho ne de ho no obia ni ho edan afi no masi na omu ba ho no oda edan fie na chuo na omasi no edan na omasi no ho na de ba ne ba oda ho no oda but maame ne papa ne de omu nti ho bi omu de ye no mu nyina akokwa ho oh okay etu bia na okutimi kwada ma de akiri obi hu pacho obi hu na manfo entam ho ntime kwa ya mu hu okay ena se mukoye na modi nyinsa no koto papa nanim ena o se age se oye dan wo ansa wo onwo na wo a mehu de o se nam de akra na koma na se ma wo da oba na nya se 3 years oba na be ma 3 years ensi abrantia no wahu akra ne da oba akra oba o da so di nani akra ko onim akra ko nkasa no ho da o kasa no kra wo mfi akra ne fi nkasa no en sai mentia se o ma fi wo ma fi ho ma mehu akra ne se bia mama me be hwehwe me ba nti akra no kra wo en hu no meaning so o ma akra ne kra sikada etu onyinsem no wawo mu ye yiwa free hospital ye kwa akototo ne ma hwan mia mama meni mekunu abrante ne kapra me pacho enyi kasagu ma me mani abre me pacho ne kapra sempoa bia nim from anyim bosome to bosome nkono me pacha nothing on fa hwe mai kwabi nsa akra na nya bosome miensa se papa miensa 3 years na o papa se owu ya no wa hwe se ose no ade wa we wan so bia wo fie o da me de minim
na mu misa pa mo fa akra ne nko papa ne ho me de mama ye de kwoto animu nsa na wo ye misa no ma nko ho biem o papa your friends eh kwa me edu sen me pa cho pa ma Mira bra na ase me bo yefu se wo na sakra no enti papa no on kire wo na ma hwe de wo sen na me de akra na koma no ani o sane ba no ani enti na mo wa samode ne kwa na mo kwa ka che se papa se yawo akra ne so ba no ti ye de ne ba manko mama me de manko nwaye na no de me mama me ninti me wo kra no wo ye no man ka nkire manko ho nso ye wi ato aso be me na mamu ha wi ye na ma enne de ye ne abri o nti ye ba no ye de obi hu no baka se mura but me de meka se ye de ye duro enenam mama da wase ni what scientific hospital na ye ni wahie se ne na watwe be no ye ba ye no bedi nkomo fire ahodo onkwa ya betimi afaso na wasi ano na bampo a de obedi toto ano na ama ho atimi ato na enenso nam a na ye nam se be hwe ye haba ahodo obo ade de dom ye no emu ahodi nu ewo mu a bi wo no mu a ye ni da ho pa nso hu sade sisi efie nso ye mfa nya hwe ni ye dotugu ye nim se ye nkwa ene ye dotugu sa no me pacho ni what scientific hospital ye Kumase atonsu Monaco junction bi apeso nya me number no a enkran so circle interchange na sia old overhead na se ena ye wo enkran ye ya wada de kosi nyame adoma me medanti china kosi me ndan enkran fo ye ba ho den number ni ye 0244 08 76 87 0244 08 77 mama ahaban ye kuta me ye fra no nkran board ye na nkran board ye we ahaban bi a very common very popular ewo ye nkronkuma no emom na nyakopon ya haban we se empe baabi enwunu wo baabi awi atabo pa nti so bo se nkran board ye tasisi amango asene sane ma ya ne ntansi epe baabi awia eduan hyeden se ho akoye sere kakra no nkran board ye pa na eta enyini wo ho na de we mama meka enwanu wo mu a ene ahode ne de ma ye ni padua no a enya asenkuma we ni brofo pa de sena occidentalis na ye ka eniem ahodo wo eye saa de ba we mu a na chese nwanwa yi pa hwe saa haban we obi a wo se se bia na hypertension ha no pa no me pa cho haban we wonya bia beboa ne yi pa enso ewo ho na haban we eye antibiotics na eboa yi pa ya bacteria moawa ya na se yare ahodo bacteria de ba no se oyi obi a eye nkran board ne ta ban wo a ebetimi abo yi ewo saa kwa no so yi pa na afi me ba no so me na ba no so bai na ba na se ne dua ba na ese board ne nam so ma yefra no nkran board no eno so eni de awo na me de bae na saa haba so diuretic ye ka se diuretic a eniam ahodo ne nuane na afi nura ahodo wetimi boa me yedwonso nti obo no ma wanya prostate enlargement prostate na kese agija da urethra no so ama odwonso a emma me pa cho ba ni what scientific hospital a ye de haban we eka haban ho ne ye de ye droma wa obu obeba na dwonso ata na ya sena nsane na ne onya ne onwonso da na so nwu so da eye nkran board ye ene de niam kakra fra ne de mani pa no ye na acha simadu na dwonso na ata na ya sena nsa ne na wontimi nwonso da no na ni nyina ebe na wesu nti no drobe ana se katete wo se nkede tu ni pa bi ayase ana se ni pa bi ba mu no ya mfa nto enam se eye sa nkran board ye we hu nti no eno so atimi aboa ye pa esan so eye anti inflammatory ewo kuta anti inflammatory properties a se koba se obi ho na ne honam ye ne ya motina ne ho na ne ho so ye kese ne ade ya wontimi hu de ne kofa ba ya eye sa nkran board ye we na obani wa scientific hospital secret ba ko pa no ye de friend nura hodo enso ede ema omanfo na we nso bi wo se ne yamo timpa ne yamo tim na anu na so tim nyane na da eye sa haban we ye de baye drama ama wo yamo timi da ho na se na me kan se san so antibiotics no na se kuta antibiotic property no san so kuta gram negative gram positive bacteria property ya your bacteria ya de wo bi ho no mo a etai hani papa ebi syphilis syphilis gram negative bacteria ene de ba na saa nkran board ye we etimi ni ebi pa ya enya asenkuma na se na me ka se diuretic no enuane bi etimi boa ema yetimi dwonso bi garlic jene afi watermelon bofre san ahodi na ewo mu nyina no san nkran board ye nso bi wom entuba ni what scientific hospital a ya di wei efra no bi ema wo a ebi wa kra se etimi busa se bi ebi wo fi a yanka se be kire kwa be fa so aye no na watimi ano ebi won so a o dry ne leaves na haban no o dry de gu awem na e dry a na afia no so a kire kwa be fa so aye am no ene na mo abetu e dia fonti akan
na wa bi wono ma namu yade nsan namu san yade ha wo bi te se eye syphilis ameka wasem no enam se kuta antibiotic property no ntuno etimi eboa ye pa fe hypertension for me pa cho obani what scientific hospital ye de nkran board ye we ene be fra ne mabi ne ye de aye aduro e de ama wo ene ye san so ewo yade bi te se eye prostate enlargement se ne ameka no enam se diuretic ntino eboa ma dwunso timi be sanity no me pa cho ba prostate enlargement for bu wono dana jo sore dwunso mpredum prenso ansana ade ya chese mu ye de na ehɔ ne ana dwunso no hye ase atwa no na urethra na se o prostate no agege da urethra no so na ma dwunso ne ntimi ma me pa cho nkran board ye we ye de be fra enema bi de ama wo na ye de aye aduru de ama wa asthma ha wo no we ode eye ni neduaba no anase nedua no na oye ni tin a ono ano kakra o ma no emmiri pe na ode ewo kakra fra obi o se asthma wako asthma bre no ye de we ebe ye aduru e de ama wo ama asthma watimi akon afi stomach ulcer hodo oda wutimi na aduane to ye mu anaye wo ya mepacho eye san kran board ye we na ye de be ye aduru de ama bia na wo pemi number no mepacho ye wo Kumase Atonsu Munako Junction ni What Scientific Hospital enkranse wo circle old overhead na say ye NS chemist abro sene die ne hwe Kumase adwuada kosi mimenda na enkran ye yawada wo china ekosi Saturday ye won kran number ne 0244 08 76 87 0244 08 76 87 me pacho wa obrebo liver obrebo no yade abamu no ye de nkran board ye be ye duro ama watimi wo no wa no nsa ma ne liver no aye wanya liver cancer na se liver cirrhosis me pacho oba ni What Scientific Hospital ide we ebe boa wo sa kwan no so na fe obu on so na kire se ne yem ensonso aba ne yem kane no mama se na nanom se bia sonso bo obi yem asa abre na drugstore obi ani ho no akọ drugstore se me to di we ma enema ne nuaba hodo bi no mo de konsonso no na se de komoawa no ebi eye bofraba eye diwe makesie pa afi oyi bofraba firo no mo a mepa cho sa nkran board ye we diwe makesie ba akunie enti obi asonso aba ne mu a wakon abi enkro no mepa cho eye nkran board ye we na obetimi anoa na watimi dia kwana so de be sunsunura bosumienu bia wonom ebebo yi pa enso ewo ho na obu won so na kirese ni tirifa eye ne ya soro ben edwa no gagaga be pa cho ba nkran board ye we no ye de be ye duro e de ama wo na oba obu nsa na eya wo mu obu nsa na se be ka be nanu na nsa ma na bu nsa na ya se edwa no dwe ye friend said this man obi won so a by the time all menstruate na be se na ya na se num anansia o de be bu nsa no eya nko a ogene ho a enye dysmenorrhea no me pa cho enkran board ye oba ni What Scientific Hospital ye de behwe na afi ya boa ayeduro enso e de ama wo na oba ya so ye hono mo a ye say ye de ne say fa ahaban bia no a ne ya hwema hunuane no ne ahoden ne ewo mu enti ye hono obi ani hono mo a da bi ye ka se ye secret se obi ani hono mo a me papa na di ja me na obi ani hono odi biduro ne bi achi na emu ye de say ye suade ne hu sa ahaban we ye de fa fidie mu ahoden be ne wo mu yade ahodo be ne timisa ahaban be ne nhia we ye be ye ni nyina mu nhwemu na ye de amantie ne eye nkran board ye ne be kan ho asem a eniema ne anwanwaso ne dwuma eso a ebo wa wo bi ofie me pa cho men non tungo eye enkwa na wo dode ato agu no ni What Scientific Hospital ye wo Kumase Atonsu Munako Junction ye ne Adansura Bank ne die ne hwe enkran eye circle interchange na se ye ne Futurama na edi anim hwe mama on se eba a wo nso ho asem a ni What Scientific Hospital die award die A1 award die number 1 no ye chi obi ani ho wo pese wonyinsen na onyankopon wa dom si obosome nkuna chi na wo san ewo golden baby mama award die eni ni what ye number 1 me de say odi ho adanse me di ho adanse because bomi kotoje mu papa ye chire bra yo we did fa we sa we did fa we nom we did document wa ma junjun wa akonya utisu ikura akonya utisu the besi mi team preko pesa me friend doctor one of the number no money pakro yenso ya dawase wa wu golden baby na enyo no nkwa mo so ono so wa direct obi ama nipa no so aba na chese adanse a eba no awo ho adanse na no den me pa cho ni What Scientific Hospital adanse trodo mama kuna na e ka moti no mu
me pa chotofo no so me dance ni wa buchire we de ono aneti manim hai me pa cho ye wo Kumase Atonsu Monaco Junction Atonsu Monaco Junction enkran so ye wo circle interchange na say photo Ramadan nim ne we ne NS Chemist abo sen de nim hwe oba na ya de ni ntimi hwe be ka kire wo na okọ ye betimi ahwe so be ka kire wo number ni e frame ni ye ni nkomo e 0244 08 76 87 0244 08 76 87 0244 mama abochire fo no so mbetimi a WhatsApp ya number free WhatsApp eko na ye di ehun nkomo nso ewo ho na ye di ho nkomo nso wo ho nyame ensha papa ni wat bomode anako awode obetrete e de ama kra eye shize awie ono ena ma me rege ahye na fe waye me makeup am de etie shize ewo Kumase Sports Stadium on Unity Oil no ena edi enhwe ni mu bomode a na eko ai bomode a na eko na bibia entumi enye kama enfa ema oso di akra ba ai ba kono ye ono so ya ata na ata owen wonde Kumase Kumase ansa hen so ye Kumase na da ha ye nefa okay awie asamba na de bai pacha asema me de bai ne se be ma me na wo no pacha start he pacha me de be ma bi hia bla quarantine ne bai no ti quarantine mu ana me ne nyemo ye me ne nyemo ye na mkaka kire ne se fada me nyemo eno se onyem wa say ye ne Sandra Amoa na edi enkobode opokuodu sei na ebaye mame me say wo ba na nyinsen wo se me ni opokuodu sei na onananso edi adanse se ono ene no na etwempra ono kwa na ka se wa me nana no mame pa cho oba ye nne me fa se nna kwa ye busuafo enti oba sa boy ni de oba ye fie ho bedi ene nna ye di agorosere enti oba me kra me o ka se okukobisa onana na me ni fie menim enti wo kra wonim no before obeso oba ne pene na da oba bia oba ye fie ho ebedi ebedi agorosere siri ye bibia de nsa betoto onana kom ye bibia di nkomo kama enti wo bisa boy ne papa yi Mr. Edu say wo bisa ne ba no se woni ababa wo ya da pen woni na twempra pen wo bisa no Maa Akos asam ne ba am de kwoto na ni so obebisa no na minim so obisa no so amusa no ya ne me kobia so onyasem foforo ka mo ko no wo he oba mu fie na chi ho anasa mo ko wo no woni na yele wo ho papa na mu wo ho wo ba fra na yele no wo ma na che so oni ma kwhye dem ti me kwa wo se ama fra me ba no wo se oni nanyim ye me kobia mo se me on peso obaji nyinsen no wo se ne ba ne so peso obaji nyinsen obani wo no papa ne ji nyinsen na se ne ba ne de oni ho enti ni tambia papa no na me kwato no wo kwa abrochire minim enye fe yi ase ha no wo ana ba sa no so yi no ne chepo no to twinti e frɛ na enko ti ni na ne gise me ko papa ho na me kwaji muaye me ko ni na gise me ko papa no ma kwaji muaye me ko ase hwɛ ne ma ne ngo na me hwɛ ne ma ne wo a me hu de osa na me de na kwa akoma no enti after so wonyi say ni wie ye first na no oba wo de ne sa betoto abre wo kom ni ade wonyi say ni wie ye no wansi obi wo ba kwa wo mefie ho biem ai se bi ho be mplenu so wo mefie ho biem na oje fie ko takere wo efie na bia wo no oba okọ oba ya wonche oba chi papa na okọ nti wo kra wunya wonu wonyina ho kra na kasa Maa Akos na papa no mukọ ya no wo kasa se owu a na mohwe ne wasa no me se ebra wo wo ye na mohwe na osa hwan mo afa na anko Maa Akos ho de na o kana ma afa na anko me ye se me ya no mo se akora de ntwe akora ho manso nti ma ne nyini no sha hwan mo na se hwan mo na se ye ntwe akora ho manso sa wo mo no mo ka ombebo ama ahwe akora no hwan mo na kai so me nam na me kasa ne me ni bre me na me kasa Maa Akos me ni ble papa woni mu sadache akora 3 years osha wonyini obebusa ne papa afiri ho enti wo mo yes ye ntwe akora ho manso jai na se bia so se bia nya de mo fa ncha me wo ba no be ye bastard na yo no a nko obepre akora no woni papa papa mi bisa Sandra papa ne hwan opokuodu sei me pacho ujidi
se opoku edi se nkwa na wura tokoro nim be ma bi anka ho bi ye kwa ye DNA test se a resource e beba no e beka se ye opoku edu se ba ye nim hu ase o gidi na won so pacho me wo ye no ge bi ba ho e betwa akora ne picture ti wo ko fie no na ode ko kire ne maame no be ma ne maame no na be ma ne maame ne hwe o si kasa we di ye o se me bai pa we di o twa mbai photo na akwa ge ne be ka kire me se o ka kire ode ko kire o maame no sie na o maame ne kan o si wo se o ba ne ba ne pa nam se ayo so se ne dia mate o maame edu se maame na se o se ne ba edu se no o se ne ba edu se dia de no ma anyi bi mu was why the beka cho say ge no betwa akra ne picture to na ge no betwa akra picture no hwan pacho ofri ntam ho area ho na obetwa na wo se ne so betwa aba picture pacho o twa no po ma hu so mo pese mo hu ne say wo ye no mo anto wo nkra se wa wo mo na so ma so metwa me say wo ye no mo anto nkra se wa wo pacho wo ye ne fie ho a ye fie ne bon to ma ko ne man kan kire no nsem na papa ne kekan ma me bufui mi sisi ameka ma ko sisi ameka se me sheda eko pay wo bi se papa ni muaye na ode ma me no ensi so enti papa ni meja me nam ne nka na wo ma muaye papa me ko ya me ni papa no ko ya ntokwa no mdi ko hia me o mu kan me so me kan o mu kan de na so o mu di matam ne badri bi ka ho ne badri no e che sakra no we ata no so de okoda baabi wati wabakro ma beti se wo so de okoda baabi nti ka besi na homache anam se ka na ebesi na homache no wan kire me nipa kura okoda no ho na obesi no na me fa nyinsa no koma no ano so pa ama no sa ne baba no ka se ka besi we ya hemrache no no obefi hobi Dabi mama ho woni ne nua be ma na twempara no uhu ne da Dabi o ma kwan ya na oba ho o anu so ahaya Akoma se baabi anu wa musie o atos musie free ho ba ejani ho ebia no no nso nim ni aka ka ben ne besi wo ka ben ne ba pacho menim ka akora besi me ho sister ka no kuro pacho ka ben ne besi wo obi hu ya obo mama ne pacho menim ka ma me how me predo do say na woni wo be atena me ne tim ne bebre wato ofa be makora se be me be ka sense ata me pe wa o ka kire me ofa be ma se be me bi be ka kire ne se wa wiye ka ma ko so obi be ka kire me kan si asem se obi be ka kire ne se me pe wa me ba ne ka kire me be me bi oba be ka se ata me pe obi a oba ka kire me na we nu nko ade wa ma oba se bia no o manu mo hu on paint no be ka kire wo ba we die wo hu no otum so wo kwa anka me hu se wo kwa ba bia wo nyina no akwa na wo bia wate ahwene dom dada etu no ba bia anka me hu so wo kwa ba bi no pese ode be boso eye shize awia wo no na ama me rege hyem ya me de eye program asam no yo shipa ye fra branch ye no enti bomade ya se wo pa wi von se wo pa dia enua so to nyina se wo hwe shop ho no a ye de a che wo a obi nka nche se nua wo pa bia no wo betumi enya bi ho de ye nya ho adwuma de ye ho adwuma ebi na hyehye dami no wonso wo betumi atobi eye kama bomade ya na efrayen ewo she's ewo 0249155776 0249155776 0249155776 she's ebejo so Josie fashion and so any okay ma yen kwa homa ne so na ye ne edu sai maame enkasa maame me mo ha wie hello me ma wa ho ya no edu sai maame ni e ai ya danyame ase wadi loto wate she wo ba no wadi loto na ni sika bebrebe bi jansa beketwa edira me se mu nhia me ne nyina ya nkwaje asama na ate hello edu say mame yo me pachon se oba na maboni di no hunu this is opoku wo ai opoku opoku edu say se oba opoku edu say wa ya oba mo a ai yo oto ma so say oto so enuma no kwa ne be ma na ya be ma me pachon okay mame me pacha wi anya bone ababa wa bi e friend Sandra mo a Sandra
ɛna dia bɛda yɛ sɛ bɛyɛ fie mmiɛnsa a atwa mu nie wo bɛdu sɛe ɛne ne fɛfuro wanye wɔwo yɛ enyina akyi no ɛno nso a wɔahwɛ akwadaa no na yɛnim sɛ wonim asɛm no ho bi enti ne yɛafɛ wɔ mepatwa sign na teɛ dabi o nyina so na obi kura wo mame hello bɛ efie bɛ nan a atwa mu nie meboa bɛ fie nan a atwa mu nie no onte sɛ obɛdu sɛn na obi awo tramwani bi na mnim so ne na wo mame ata efie no a na ɛwɔ mmodie no ɛnkyɛn hɔ pɛɛ no ɛwɔ ayi pia ase hɔ na wo kan ɛhɔ na meka pia ase fie na ɛwɔ mo nkyɛn hɔ no ababaawa no ata sɛ woyɛ awɛ ai okay na mepatwe wo ɔbɛyi se efribra wobɛdu sɛn ne nyi sɛ yɛ bɛpem sɛ nei akora na nya fie mmiɛnsa kɔ fie nan wo ba no ɔnhwɛ no wonimu a wote yɛ a wote ne sɛn wadaworoma mepatwa yɛ mehwɛ gya yɛ nsusu maame yɛn kɔ a wodeɛ maame kakra bi a wɔ menim sɛ ɔhyɛ dwa yɛ nyɛ hwee yɛsɛ wɔn mu yɛ no ɛbaa sɛ wɔn mu kaa sɛ ɔkaa so ɔne n'anim no wotie maame metie ɛna bɔi ne sɛ ayi bɔi ne ne ba ne sɛ nye ɔno a na wɔfaa ne ba me deɛ me wɔse wɔfaa ne baako pɛ nye ɔno a na ɔnyim ne nyim dada nti asɛm no asɛ kɔ ayi adwo so hene ma wɔn kɔkaa ho asɛm ɔkaa sɛ wɔn nkɔyɛ DNA test ɛna wɔn si ɛma no nkɔ nti mi firi hɔ no a wɔn nso hwii mu no mi firi ho asɛm bio. wɔn si ɔkɔ akɔyɛ DNA test ɛna wɔn si ɔma wɔn.